abusuafo me ma obi bia jo eba the announcer newspaper so eye mosomfo baba ko pe emfa nya obi na nwumre anwumre die ensempa nya senketoa na mesrobo rema na wahye dwumadie ni na ekonanim ene die ebo Ghana 7 o'clock wa I mene anamon full steps ebeba so enchekro ne bo manyima benkwa me mfa me nsankan wa besime nkwase yie na sem a wode ba ne so papa wanya meka ne se anisuade hunu nyankopon anase obofo abeyi anisuade hunu afa Ghana abato aye ba abato yi hu a kire ne nti obeka ne nyina nti se ne de ebo 7 pa meda na me ho se de ye beka ifa video bi a etwagu ewo social media so video enne me de ebo ba ku na ebekum anoma me de ebo ba ku bekum anoma mienu video bi a etwagu ewo social media so enye asem ketwa kura enye asem ketwa na video no asefem ahomete hwe 2019 me ka say last year 2017 Ghana for memma kwan ya wo mo de Ghana for ma fa so nya asem ketwa wo mo yiyi Ghana for ma hu beto abonten rough min kai mo yaw police ni baabi oyi video run ho de command boyfriend bi wa abrochiro se he no ebeto abonten nya asem ketwa na 2019 ni enim se ja 2019 ye jane kwa mane di ni musuo ayede akọ na say 2020 ya baba je na sa 2020 de wono de wo ye kunkum bagia wono de ohima bi nyame hiro no de ogi na nye 2020 de wo ba so wo ba be wie ye wo beku ye kura na video so 2020 e ba bonten no me ka me kiro se ehu asefem aweho na medical ko ohene meka ne se 2018 mu was to 2017 ohini bi ehu ebeto abonten saa ena eja eno kodaye na new latest ya ba ohini suso foforo ehu abeto abonten na ohini ya ne hu abeto abonten efa ba bi meka ma ne kakra bi efa ba bi so mesa kososo ama ohini no sawati ase yes almost scamming e wo Facebook for na scamming no wo baby a wonya no Facebook so e na o scamming sa afedio wo mo ye o madwe se o mo de bedi ni sika na o mo scamming no na de me kan se ewiase wahun ade bia wo ye bia utwa so aba ade bia wo ye bia utwa so aba wahun ohini obi a wunnim obi da e wo Facebook so na nipa na ka kire wo se wo pe wo na wo so pe nipa kro no na mu kasa mo ho didi mo ho komo na nduru ba bia ncheye na wo hini nim pot se wo na wutimi fifi wutu mu yi ukote toto nsam ka frasa me ka se yi ho toto social media so Facebook so edima oba wuni ni nhia ye wunnim no ba bia Facebook so munhwa video ni seconds ya na yesi munhwa video ni second minyi ni kasi bia sa because ya kasa kire so what ya say ya kasa kire wo hene ni de wo hwa wo hene ni wo nie menim se mu hu ni clear pa dia wo hene no epacho oni wo hene ni menim se mu hu ni clear wo hene no oni se wo ana mesra mu ni video yi asefim pa awreho emla na wo ye ne nuoma no suni pepa cha so wo hwe wo na menyi ni kese na de me ka ne se papa mpanifu amoye mo ho sei e wo social media so wo yire ana tena se na o ka kire wo se mandie ma misika na memfa nkodi dwa na se ma misika mfa nkoto wig nkura nhye metia ka waye kunkosi wo yire so wo bebo wo yire wo beche wo yire we enkola school fees na wo yire kura dia beda wo a enka wo bebo wo yire wo beche wo yire we nanso so no hwa wo ba besia fro wo Facebook so wo yi ne ho kakra a kire wo no
Chasa wo ho beta ya watimi wo hene nim pon a wo sia konwa so. So hu. We mu nyina na wo mo gye hwe we wakoto asase wo ne nsam a. Wakwakoto asase wo ne nsam a. Na wo de asase na manipa mienu o. Nipa mienu. Na ubos wo di sikai mamme no wo di sikai mamme ukwa asase ne so ani han matwo manfo ne abu ni adi asase na firu se me se afi we 2020 wo hini bia na se be ma bia se de 2018 ni 2017 musi gu mani mu ase no 2020 be ma bia wo be mistake a ho be ba ne ye de be ba beto abonti fi se mo gu ani mu ase a che mutumi ye turu mutumi ya turu mu kra de mo anyi ya si se de sitie nyina na enne de mema ne de e ba de muturu mu nyina aka ho ni de atua muturu mu nyina ba adre ebi enko na mo gi ni wiase sese titiri sese a start free ahemfofo so ya ahemfofo we na ka ho mienu we na ka ho mienu ya hemfofo we na ka ho mienu adai bemma besia bahwe bemma ni wonyam 40 sawo 10 gram oposi sei timia wro timia ma bemma oba besia jojo sei ajojo bemma wo ma ewo yira ma wo ba jojo wa timi eyi uturu mu fiu uturu mu nyina akere wo ba adai ewo social media so abra wo ba unnimu no wopa wonimu no uhu wo Facebook so moma yenye ahweyie mesra moma yenye ahweyie wo Facebook so this time moma yenye ahweyie obi a wonimu no even kura no se woni wukuru na wo ho na wukuru no wote baabi akirichi na so wo baabi na okatra wo se wuro ho na mafeel baabi a medai mafeel panti wuro ho na menhwehwa you very careful ukuru no uri na ware na emom bibia timisi awari mbibia timisi awari jaye timiba bibia timisi nti you very careful pa this time ahemfofo ne me mema no monye very careful the way amusi wuro mo ho eposa mo ho Ghana sika nyina mai Ghana fo mai na mode ma wo mo Ghana nkoso ayahemfofo ya mama dwuma sa mo nya mo nhwaso nya adwuma no na mo ho awuro no mo awuro na asase ne na mode ama Ghana fo meya na mode ama omo saa na mode ama omo saa mutimi yenti na magye asase afiri yansam na mode ma Ghana fo meya na mode ma wo mo ana wa hu ba bia nyankopon ede mo fa 2018 2017 emma mu yi ho saa beto abonten saa enesese atane aba mema nso slim queens fo na menyante mo asese mummo ne adwuma mo yi adwuma papa mo yi adwuma mo ni da fom adwuma mo ye mo ni da fom mo ni da fom pa mo hu sese mema na ibu mo kwase enti mo so mbetro mo nyansa mo ni da fom ya besrem ahemfo ohini pemu a wote akodwa so sei timia ma wo ba besia jojo wa kosi uturu mu nyina fi uturu mu nyina la uturu mu konkonene bibi atwem medofo bi wo pese okakakra na nabrem kasa na odo mbete one abusia fo me chiachia mo we de onye ya se na yo se me kakakra bi me kakese bibi nti wode nani masie kakra mpoma chaw aya onye ya fi se okoye sane ma we wanya ade wahini muapa wuti adwaso na wutimi ko ekwaye nyamra nsem sei social media na je se ntwaye wonya wahene papa yede wudim ayire nya yi nti wase etu ade so ya wase etu ade so military ya because wahene woni yira yemfa woni ade etimi sansa ya no di ade ne de na wo yire na ohine mua wo yira utimi hu obawo ayi so Facebook so a utimi ko yi hu wuro hu afifi wo to de na je sa wonya ohene papa en so eni ade wonya wa so be di ni e ka me ko wase etu na de so ogukro na odi so hene na ogukro na nim ase papa ogu mo ni ma so hini dwamanfo ogu ni wani ma se ntimu tu na de so oni suban papa bia kuta no adan ana Ghana en fu mu gu ye ni ma se sa emma pen basa de watifie dro wo yire ne mma wo sa ene nam social media so sa pe oba foforo nti wani nhwa wo yire ti sa bra mega sa oba kra babu sa ni skapra sa ye bi yire moti aye nhwe omu ye mo life
enti omo ko hu oba bi a ne ani ka yere se bayfo ne ye kwa akopɛ ɛso oba no ska na ye ni yo ska na ye ade ye enti mu emema enye wa hanhifo no nko Ghana mema nyira so ono yire ti hɔ a mo ni nko wo yere ho ade bi akohu no oba bi hu a ya ofe bia no ka hu sa wo yere no so de bi ya no ho a wo yere ono so ba hu ba ye fa chen ebien pakro no kra ya wo ye de uhu no enti Ghana meme mo yere mani nko mo yere mo ho na mo susu mo obi a mo fancy esie mo yere mo na mo nya asa mo de atwe mplen fa so obi ani so no me susu de me kan no abusuafo meda mi sister Yasi na futuo pa wo de aba ama mema enya se ebi a ya hyeda na ma ye mosa but monya very careful unnim obi empetu prako pe enworo ho nkyira ne go social media so according to information na matie no enya information na mate na nka anyway nka me blast na nwumre we pa but information na mate ntine emfa nya obi mahome so kakra nyesa nka me blast na nwumre pa because ahemfufuo no mu binum wo mama titiri abrochirefuo no mu binum abra papa wo mama titiri abrochirefuo no mu binum abra papa ukoto asase pa wo hini nsemu a no ohini pa timi ato asase na manipa mienu nipa miensa na mpra twen basa ana mpra twe basa nti ukwa asase no nsanka na wusika so asa hyiagu waji sika na de ama ne mpra ne yiri si ho pa ne yiri asi ho na wadi sika na ma ne mpra ne tukra sa ya obasa dane asase na ma ne mpra no na wusika wo braye edi mfie petepepe betra brochire nyina paye na wahini dida prope a sensika ni nyina wo nsam ukwa asase no so no afa matwoman ukwa asase no so no afa matwoman yesi nkrofo bi de langadio se langdebendebe ni abro Entini yabasremo esia study about wase me friend daddy Fred na on kire me issue na se esia star en worry some aka tell say information manya information ni de na che say ya ka bibia kire me se wate ase enya sanka me blast asensei because e fa ba bi ni yese fort ni emfree no na almost come no e wo Togo papa no almost come in wo Togo memu Beni mo fancha me Beni memu according to sources no ba ne hyase say woni ne yes ade no wo Facebook so ene che so omo wie ye no wo mo change ni password na ade omo busa ni sika wanya sika ni nyina anko no ena wo mo ede ni video e ba abonti na emom no mo mayanya very careful e wo Facebook so obi a wunni mu no enworo ho nkyere no wo Facebook so obi a wunim ana afa so kra wante ne so se saade no kra no emma ne mema saade no mu nhyase se mu bejai saade no mu nhyase se saade no mu bejai se obi frɛ wa mame hwɛ video me mame hwɛ no fo kakra mame hwɛ saade no ewo se estopo ewo se obi frɛ no ɔka kyerɛ wo se ro ho mame nyese ya sani pakro no fokro no sase se wo didi na tam enu nti wo mpa obie mu a ma ne nkwane baabi wo ba wo pɛ wo beba ba ma wo pɛ wo beba enye wo wuro ho akire no social media so video mu ne be mu apɛ enye wo wuro ho aye bibia akire wo ene be mu apɛ so what you say mama yenye very careful man ni mema nyina la last 2 years ma ye ho be da bonten sa ye bibia betoto abonten se de na si da bonten na asefem na awerewo ba se adru mema ne so but nye papa idie na mintimi nka ne kese papa idie na mintimi nka ne kese papa ne die na mintimi nka ne kese nye sanka meka pa because fa ba bi ni fort ni mfiri na fort no kura mfiri no uko wro ho ye dai efiri wo uko wro ho wo Facebook so ye dai expect wo man ka uko wro ho wo batimi abam nana fort no efiri papa no because papa panimu die wo hu oba no se wro ho a sanka wan ko wro ho a nka omu ntimi ntwe sa ne ma ne mani nyina ye dai I'm out enti fort no efiri papa no because if it's a oyo one here, we are here, dear, was so because now we are me. What dear will be Tim Catcher said, me pointing on me, you may watch on do so you watch on.
Okra wadwe ya wo say. Wo say wo hini mu ade. Enyi se mitimi yi magaja so sa wo Facebook so. Wo hini mu ade. Enyi se mitimi ye dai eye say trase moment oba be ka to say do am. Me meti wo say am. Sa ba ma bi hu mi Facebook so no ka che me say opemi. Etimi ma ne hwa me ho a. Me metima ka che na ne say so opemi dia. Omra ba bia me wona o mehwe me ho. Enye Facebook so na metima I di madaja so ayeden. A kire no. Enti photo ni free papa no. Enfiri obi yebasre pa wo hini we de me de aspen pa photo no efa ba bi efiri no because ono na awuro ne ho wo hu uturu mu so kra nye papa uturu mu nye uturu mu aduma wunya nwie wo so asase awuro nwe ha uturu mu aduma de esi uturu mu kwan wunye ho nwie wo awuro aden ha yabasira mo me come me second video papa we de ndie me nka ne kase because almost scam me no eno kra na photo ni free no me nka ne kase na me come me second video me sra am se video bi so search maka cho se me de bo ba ko be kuma no ma me na sa video ne de eye me time wo se a police for tie me ba bia o mo tu ho na mo se sia na papa no wo mo chi papa no na akola no so wo mo chi na so fi se akola no so ya akola bone papa hwe video yi oh papa peni mo ni nyawe abusuafo hwe papa panimu a wanim pa nyinya te se eto ade ache so anase fufu a ade ache so a ehuhuro papa panimu wa wo ye mu boss wa chi obi boss wo ye mu ba oh edru ba bia awre ho pa edru ba bia awre ho pa na midi brem so ma akola no akola ne ya akola bone papa wo fiti di ne ho no nyenne wo fiti do papa na papa ne hyase yesi wo di ne nyenne wanka no kore akola ne ya akola bone papa nya asem ketwa na menim se papa ne hwe ni school se papa ne twa ni school fees mano se papa ne to ni books mano se papa ne ye da yi o sa papa we wo ye wudi ni first class papa when you friend papa anwenga na mesi mama na dia ba se e dia na eba mo so sa no mama e dia na se e tiasi mo so sa no e dia na eba mo so sa we dia mama nko dia na eba mo so sa chi wa wo ye mo ba di ne tena wo so eye ne nyedo asei adren e mama se dia na ejije mo mo nka me entie ne ehunu ba bia ye de mo befa ebinom nyamu nyina besramo me kan ya mamu mu nyina mamu nyi mamu ebinom ade na se agige mo ne yempa ba bi pa mfa mo mfa so obofo anase obinim ne yede mo be ma na yemfa ye nhase na afa de mo ye de ahomete asefem papa padimu timi fa akola we ye ne nyedo asei akola we ye ne nyedo asei akola ni ya akola boni papa wasa akola we ya china sopa won se edru ba bia wose ya ade bi ema eheki enkwala ne empanifuo nyina emi ehunu se ade we na papa we koye ya china so ye se o da bi me de me koye bi ade we na akola we koye ya china so se me kai se school mu video bi ba social media so trendy pa no sa teacher ni be ma akonwa boye din ye friend no akonwa kotodwe na a teacher ni etimi di akwala si akonwa so awo bre na asampam ni say ye wie ya na Ghana fo atimi di sa akonya kotodwe ni teacher ni ayi na ati movie ati mi ama teacher ni na be ye popra asam na nkosi babia
so nanso so sankie ye bibi kire and can next time no obi ntimi nya saade ni biem because she akwala wo maame e de na koto school ma wo tetere se obebo bla papa bi no so aba behwe no hwe ba bia hwe ye sha ase afa kire akora nyenne em sa akora yin se wo yiri no fufuri mu a ne ba bia anya fa bi wo mo sha ase wo bre ne nyenne akola yi papa no kura du ba bia fa de otimi se wadi akola na bre afa de akola no kura se wo ni biem eso papa nso mede usai adai ade anko na mo gi ni wiase emema adai eti akora ne ho pepa na akono akolai ne ho pepa na akono papa panimu eti die pa de anko na wo de adada akora yi sei agotimi ayi akora nya do asa fiti ne nkwala brem epesi sa mre wo da so ya akora nya do na na blemu e na asam na etan asefem Buja for mama jo. Na sama mama ju biu. Na Ghana sama no nsembi o ha wetia. Aya na etan pa. Uhunu a enya wotimpo uhunu a. Se wu aya na wu ni a wanya wo ho. Se empanimfo bi nim ebi mu ne nam ho a ye pekunu. Na nso mu nya bi. Na wo papa panimu wo ya wani mu akyenkyene se ayosu. Na wotim ko fa akura keto we na wotime ne twempra wo ya mu ba. Se wa ubo, se bi bo, se wenyo, crowd, uhwe ne nima wo ye school ni. Na woni ni yes ade we say enti ye. Papa penma wo tifie duro. Enti wo mpa wo seso. Na woni ne wale ada chi bi no ya le dagoro no oba ye den. Wo be hwe wo. Enti sa bra wo ya woni ni ye we no. Enti da chi bi no se wo to wo se akra no betimi ahwe ya le. Ana wo betimi atana wo. Enti mi muwa. Enti papa media ka menku a enka ja akra na chiri di o visa akra no wa we no a wo so wa bre manon na oba wo nche a che oba a che se wutim so oba se papa no nche a che wa we ne sa we no papa yi ma akra no kra nya kese papa aden aga na me bi mu ku ye ho ani ma sesa aden empanifo so papa pani wa papa pani mu a wo da wa akra we siw so a wo enti wo di ato life wo kra nya wa ni winya ofele o papa we kan busuani ni wan kan me sure damage pa papa we papa we say was a police for Ghana police for eye ncham papa we pa na sebe me ma na omu no hu ni omu ye no ankrankito na omu di omu no omu hu kwan ombe fa so Ghana je se yensa mo nko ba bia we ya we ye yentimi nya ne hwe ye be ye ni bibia nko fa ma life e ma se nipa nyina nhwe sade a wo ye we Ghana sebe Ghana me ma mo bi hu ani papa panimu o abusia for video yi papa panimu papa we be 60 years 60 years wa he akra keto we ya ni nufu ejire jina wa dampamu atini we enya ofede kura ene akola ikura timi atiatia wo papa yi o kesu nuru ba bia wo senka akora yi wo mu akora ni mu papa no we ya mo ba wotie papa no menya wo dai wo ya mu ba so wanya di twani akora ni mu kura bia mu kura akora ni mu wo hunu se wo ye useless omu kura papa panimu se edru ba bia wo sa Ghana ye de ye na sifo ye ba sra ye mpanifo a wo mo hwe ye so me se edru ba bia awofo aya mo me enhwe ye mane so yie pa about time for na enkra no so no akora bi wo wo ba ye ni se die nkra ni bia so die o wo ko school no abehye papa yi o ma me bo bo no ka enso kra wo ni sika price akora de tell dia ne bre papa we mani di abusuafo titru ye okro ma de ye tutu kwa de ye mobo pa ye ma na bosume so a wo ye adwumade a bosume so a wo dwena oba na diskana for ma oba na se de akra na nya akra bone enso so beti wani na papa obeti mi awo no e na no ane ne da ade enti ya manu so munya akra bone sem no na mu make mo life say that chibi no mabla boba ye de ebe ko yie medofo bi dia badan ye wo se akra no 23 years eti upese sa akola wo 23 years ni police ni wo meye de wo 23 years akola minim ze 23 years any ne hu ofemum se 23 years because also akola we also akola we so
on 23 years. To me, need them. So 23 years, they say so ne papa. Me macho 23 years. Cra said yeah, Mrs. Ieaked. Nya ne say so ne papa. And I feel so cra 23 years cra. Wo papa, who knew right? Say what say who bring say I would baba to abonti si obi ahwebie. Say wo na ade ba 2 years because a video ni mu no papa ne say on record no. O video no. E ma akra ne ka say o video mi ayedai. Enya mi no mi enu na tie. Hu me so mi hu. Video yi mu o minim se kasa ne ba mamote a aha Akra no ni 23 years. Oh, nya 23 years. Oh, hwe na onya 23 years. Asefem se akola no kura wo 23 years ya my dear. Enye se wo ni akola we be yese na ade ne ba papa panimu ko fa akola 23 years wo de ka no kure. Ade ne mpokura no enye se wo di akola yi ebi anu anwale no obi be hu no abonti bi awale na what say akola ne that. What say ni life? What's up, Clanidati? What's any life? Sir, Papa, when you are praying, yes, I was every day. Papa, no, put a straight bunny when they are stuck on life because Papa Penma, we was every day. Papa, Papa, because and Kawono, who cry, no, yes, they said, will be a war. It is a wood, one gets out to meet the bad life city. And I will what's our plan life? What's our planning future? Yeah, I drew a beer. I said, dear Daniel, the bar said, a dear, there was a police bum. Wait, police was so bum because was say a crown that. I didn't know what's a wood dear crown who but two was saying, sir, a crown was 23 years and Tino, a obligato by force was a wood dear crown and who but to a bunting. No. Etina da bia ne yekase abrochire abrochire papa no 65 years me dofu bi dia ba Abraham ose kwame 65 years abe aka 5 years is wo 70 years etina abrochire da bia de yekama abrochire no we na wo ya we papa we ni akra we ya anka papa wo bedam wo wi ani asa deport na ka ho papa wo bedam datro wo be ye be punish ne pa ye mfa no wo pon se wo di video akra ne video na abrochire kwa wo twa wo bi photo na se nipa ne nya aware nipa ne timi si wo court abrochire ha se wo twa wo bi photo na nipa ne nya aware of photo na wo twa no a nipa ne timi di wo police station na se wo timi si wo court se wo ti ase na wo ne akola ye sei na wa postu akora ni video abeto abonte na nka ya abrochira na nka akora yi edi video no call ya papa no won fa ne hunni papa no won fa ne hunni da wo akora we ya wetu ama papa we GirI we awodi akora na wo se no ye baibu nsam wanya baibu nsam a 65 years 65 enka wo 23 years nko betima fa wa gina wo so life was so that you mean maybe bema ba for no problem. So 65 years. Na kolai. What papa iso 65 years tene so. Papa ina ni mo ne dwe ne ho papa ne ho ye ne da ne ho papa ne ho ye ne da saa. Wo hunu de onye ne ho. Sisa kula boa bi no adi wura wase. Papa ne ho ye ne da saa kolai ti so wampini nyina ni nyina ye papa yi de. Eye papa ide na dia ba samema ni bina dia na si 65 anu wo hene ne so ane dia ba ye ne so me ha amani a ono so be 60 bi ase ayi bi something dia obenya minim ni age wo hene ba ko bi so ono so last year ase last 2 years wo no so wo hene pani mu pa na panifo no me se dia na eba mo so a mo hia so bo anase mo hia dia yi mo kan ye wuru ba bia ye de mo befa Monka oni enfa monfa baabi na se de mpanifo no mo ho ba mu otom mo ho ye mo da papa mo ho asore agina mababa so na ye mo da sa mo ho femfem mo ede ba asem ni mo be ko wo enti de mo je wo mani na be ko wu a hwaso na wu kwai
Waga akola kitikiti we na wode ne ba befa kwan mu awuo. Wo bekọ wuo wadru age se wo bekọ wu a so fa wo kwan na wukọ. Adai. Fa akola kitikiti we. Se wo 23 years intino papa ne ye right se wo so wo de 23 years akola we papa wo 65 years wo ye right se wo de 23 years akola we video e beto abonten. No. Abrochire wuntimi nya sa no ma we nti na da bia abrochire eye abrochire de amani pre pese ba abrochire wo mo pese wo mo ba abrochire ni nyina ye mmela sa abrochire o ba wo hwe nyansa uba nyes kan kwa ne bepe eye mmela nko a na wonamu mmela nko a yase fa ha gina ha tena ha yese mmela nko a na wonamu nti wo be firi no hwe nyansa mmela nko a nti Ghana yentimi nkase nipa no 23 years nti so far as nipa no 23 years there or right say ya ode papa yi akola ni photo beto abonten abra wo papa no wo hunu say wo nwale akora no wo mpew o nwale akora no wo mpew e wo say ye de mla bi si ho yempa excuse yempanifo no ade mla bi si ho awasi yempanifo no de mla bi yede esi ho suon sa school ni akwala ya teacher ni a wodi school ni akwala ebutu ayi akonwa so a wo ye ne nyedo edru ba bia yede fanima enkwala ne se oh school ni akwala wo ya akwala bo ne yede na koto school anso bia na teacher ni no de wo ya akwala no wo school mu wo no na nya asem ketwa de no ya akwala no wo school na nya asem ketwa won se akwala bia ya akwala ya na adwin mu esua ene wo dru ba bi susu a na okoka ade ne hwe na ye ne da ana asem na se nti wo pani mu no wo wasa akwala no wo no wa me na hunu de ye de ayete se your friend say Adam and Eve Tama if koti aduaba no edi bia ohunu se da wodi bi koma Adam no Adam so di ye ohunu se aduaba no ede so ati ase aduaba we ede pa ana anyankopon so mi eni ade ede sei so ohun sa na nkwala so te sa de ye ede pa ene we de meta akoso ede so ati ase enti mo mpanifo no mo na duru ba bia mo sa nkwala no Eduba bia mo mpanifo no mo na mo se nkwala no wo ma akora nhwaso nkoni school wo papa panimu akasa amle na wo sanka wotu akora ifo etu ne fo nya ne kasa kire no senye wo bampo a samle na wo sanka papa we ka wo chi akora we tu ne fo se meba hwaso ko school ne wo daache ene na beboa wo obi antimi moa wo abrabom u school ne betimi aboa wa brabom samle na akora we wo hia futuo na wo so samle we na wo so wo gigi akora we tata akora we samle na wo gigi ne tata wa klasi ade ente se so so ne no fum na nya ne de papa panimu oi papa hwenga adrei ade na hamoi papa hwenga papa ni pabonini nyame bebusa wate empanifo na mo yesa no ma na mo wo bre nkwala no ye de ye hunu kura ni o de ye nya hunu ye maaye mo wo bre nkwala nyankopon be pusa mo pa nyankopon de eso akatua be bremo nyankopon wo de so akatua e be bremo papa because akola de wonim hye wonya koso ni mu na ye ne da wo hunu sa ade ne de me enfa nya obi a me gina he de me de media me hunu sa ye de me de medical it me se me wo bedi me ana wo be ye me bibi na se ye me da ne de ye normal but akola nanim sa akola oya akola wa hu sa me dofo bi dia aba wo si Monica Debra wasi we atade we die Ghana nko ne betimi asi Ghana nko da che manyame strap Ghana nko na sade we betimi asi wo Ghana wonte so entimi nsi wo baabia because entimi nsi wo Europe wa na wo nkodi akora ne nwie nsa amfa ne video metro abonte se bra ye che wache
ye do kotum ye twa emfie 20 years as 15 years ma wo da mu ache because ye hunu say wo ye papa pani wo ye pani bone adwe papa bia ni utim untimi emu oman no anase unya adwe unni adwe papa bia ma oman no ete wo se ye do kotum ye do kotum ache ye do kotum ache adai papa pani mutimi ka akola si uso wo bre no akola isi mempesa utimi sa akola waya wadia mame nka se michiro ayete se awalefo edru baabi a edie wowe efono utimi ni oba ne tena edru baabi a na oba na afono utimi se nye nne na akola wo ye ne sa waye akola na ante se no afono akola no akola ni mpabiem afono no won pabiem ti sa amere no wo se wo pese papa ni jani life man woko papa nse mi nya awoda afono wa me so ye me de enyamfono me adai wo beti akora yi no fu agu na akora yi ni life nyina abaye mobo no ne nam ho mobo nti sa nkwala we se no wono na so obenyini a na waye akwala ne tiri mu odin wo hia papa bia wo so o play ni wiki wo hia ni wo se be ma na ye mi say eti said ye tie bia be ma ya ma me like be ma bia obebe ma kwambia wo se me play ni wiki me ye ne bone ya basra ye mpanifo yi mon share video mesra mo na enko companifo ne nsa mpanifo no ye mpanifo no ne ya hemfofo na se de mo ho ye mo dabro so mo ho ye mo de ye nya nunu mo kura na mo ho ye mo de ye nya nunu mo na mo ho ye mo dabro so no ye basra mo awengafo awenga muturu mo ne mo honam nyina mase ho nyina ye mo de are ya basra mo se sa no ma na mo ye ne munya yotom munyai na emmoa munyai ya basra mo pa sa no ma na mo ye munyai papa pani mu ka akora we si uso akora si da bi papa mabra me mpasa me ba hatambe na me se akora ne pa wa che na wa ye ne sa papa ne su busan se wo ba ye dodo se na me amadi wudi amadi dodo se wa hwe ne se wadi akora ne sa anti wo hwe akora ne ntimi nya kasi o wadi ne sa ma akora ne ntimi no fo no obi wadi na ntimi nya kasi adai we was a police for 2 hu anamo nya sa akora wo 23 years sesa ya nya sa de na ama mpanifo na ehunu punishment ya wo mu bekoso a ye sa de na mesra mu a musimi boso mu da bi ye yin boso obi a because video we enye video was meka ne se enye video was ye hwehwe no rough because asefim ahomete ya wasi mpanifo no etimi punish papa we na mo punish na aya na sometimes we na ya na me di pejeje asem no jeje me pana sempa jeje mpan kwase asem se jeje worries kwase asem se no wode wa bagina ye fra ba bi falling square won se ba bi no wode wa bagina so wasum no be hye wasum se de no be ye wo wa ye no obi asua lesson nti wo basa no obi ahompo etu wusuo se wo be kwakoto wo be kwakoye boni because oni se jeje show mu a wo be wonye eja oni se jeje worries wo show mu a wonye eja mpanifo mo te ho na nsamfunko na modidi mahamu ya modasa mahamu ya moda mutumu ya moda mahamu ya moda mutumu ya moda are samfunko na modisa mode konkola so na mode company fo so mode konkola so mode company fo so ye afedi ye ebi mu yi mu hoto abonte na moni abre na musu ye yi mu hoto abonte na moni abre ye besre mo ye besre ye mpanifo no se saa no ma na mo ye no se mo anyaye a we de me de abom kokko foforo ba bie mu a ene ye begu mu animu ase total video ne ye be yi ni full ye de ba ene Facebook fo menya block ye be ye de full enu a me de beto so enu a me de video ne beto so pa ene chese ba bia ko bi ba ye no ene chese ma me sa yi video ni full so yesa ka me de beto so a papa pani mutimi gina o gina ho so ade mu gina ho awie don sapo aka so feel to ma da ide ne ha ade ne how na wo so papa pani mu aka akola nte se de asiu so akola no so ya akola boni papa ne ho ye ne de akola won tie futu akola won tie asem
enkola ne bia so odin wodi wiase mafutuo nyina be ma akola na akora no wonte wodi wiase afutuo nyina de wo pene ne nsan kan ya akola no wonte ne hoda na so din ya no mu fi so mu ko school na maye wo mu fi se wo mu bobre bia maye so enkola na so odin enkola na so odi a wo dwene ho a wonte ase akora wo timu si aka sese akora yo bia hunu kora kasa kire na akora wonte na so dinti sa papa ni akola e wo se ye punish wo mumienu ye punish wo mumienu e wo public wo bia hunu wo mu na next time no wo mu di sua nyansa se wo ko ware akora we dia e ye different se wo ko wale no kora enye se papa panimu 65 years aka akra bia mu wanya 70 years iko wuwo kwa so se ko akowale akra ketoa we ada utiri ni fie utiri ani fie ko akowale akra 23 years utiri ni fie kanetete na ye yesa na o ma no se ye ni kanetete ni biomu se ye wo new ayi enti munya sa na o ma na mo yesa na o ma nyankopon hira mo pa mo amosi mo hia video ni ye mfa mamo video ni ye mfa ma obia ye na abekensa ye na abekensa ye mfa ma obia nti wo mo ye sa ade no wo mo nhwe yie pa mesre mema no munya very careful e wo mo ho e ma no so munya very careful mo ma sa ade ni ntwam e wo social media so se be ma frɛ wa e na woro ho e na da ho mintimi na ka abegine me kakra nka mpe wo ye ayi wo ye ayi ni wakɔgine obi e wo Facebook ade no no anyine ne ho mfanda saa no ma ne wo se mo ma ye twa saa no ma no skula na kwa nyame nhira saa no ma wo se mo mi ye twa saa no ma no wo Facebook so kra ye twa saa no ma na me fi se ayiye no e be stop e wo Facebook so nyame nhira mo nyina mo amode mo comment ababitrace nyame nhira pa o se the video is all over the place me dofo odi aba o se video no ba bia wono kra wanya bia hwe video ameka wasem wanya bia hwe e wo ba bia video no wo ba bia sa video du emienu die akọ ba bia akọ viral ba bia obi anya bia hwe obi anya bia hwe e de da Facebook so de da WhatsApp so ba bia obi anya bia hwe enye kra ye besre ye mpanifo ne mfa wo mu na ensifom wo mo mfa wo mu na ensifom na wo mo nkasa emfa video we hu enye egu enkwala nanimu ase nkwala na o mo ba no egu o manimu ase ene ese kire wo mo akire bone so ate ase ye nkwala na so odin nti edu time bia wo se ye punish nkwala no ye ma nkwala no ye ma o mo punishment na next time no bisa aba wo mo hu na da bia na meka se e wo se no ma edu stage bi se a sa no ma we mu nyina ye kire ni wo school mu nti akora ni to school mu no wo hu se mi teacher ni kire mi say se mi koyesi ase ne beba mi koyesi ase ne menya mi koyesi a problem say because sa edu time wo se sa no ma ni kire because ba bro kire nkola no wo mo kire wo mo sometimes kura no school wo mo timi di condom kire nkola no how wo be sie use condom wo hia ba ma bia wonim na how mo ka fra se me keka se hia ba ma bia wonim na how be sie use condom how wo be sie ise ni nyina wo mo kire nkola no wo school mu ti akola no ye perfect dada wo be ma na wo ba na kwa mu no akola no ye perfect dada nti wo be hu akola wo ha wo ti sa akola we ya wa wo ntem ese sa akola no wo ye stubborn pa aha akola wo mu wo ni tam wa wo de opese wo de wo ni du wa wo bo se ni wo ja no ho wa wo tam no nso ya wo boa be ne dai wo nwoda twate because ya kire ni wo school mu nti wo nim rules ni nyina e wo se du ba bia mo ma ye kire sa enkwala no so wo school mu na wo hunu sa no ma ni nyina e wo school nti be ma na we otene so won hye condom won hye akola ne tene so ati ase asifim areho enye se wo se basa ye besre ye mpanifo no papa panimu a wanimu ayese ayi ade bia enye ade bia wo hwa enhwe papa panimu a wanim tantantan wache akola we ede asa video no asa aye ne nyedo ase ade na ye mpanifo ebinum mutimu ode mu ye nipa bonefo sa wesusu hunu sika bia wode ema akola we o akola wo hunu sika bia wode ema no akola we hwe papa we hwe wanim hwe papa panim hwe wanim hwe akola no kura mu no ade kola ne
mu adai hwe wo bo akora no kora wo bese bibia won sanye de biem chese asif yesre yebesre yempanifo wenye akora wo 23 years wenye akora wo 20 something years yebesre Ghana mpanifo se wo mu tie mi yi a wo mfa wo mu nansi fom na ba bia sa papa we wo bi wo nkɔhwɛ sa papa we because we dey eyengu ase pa ba bia papa we wo mo na mo to no mo nkɔhwɛ ba bia sa papa we wo na wo mo ntimi fa papa we magina dwam punish papa we no mo punish akora ne nka ho na next time no ye nkwala no ene mpanifo no sugar daddy fo no so sugar hwanwan fo no wo mo fa bi nsua nyansa Omonfa bi nsua nyansa do wa fa akora na woni right say wo say video akora no de ne beto abontesa enye woni right o ba bia Ghana de mo fa bibia free no mu betwa na mo de obi hu abeto abonten free aha protein sa o approach sa no ma sa no masa sister ebi ni ha sa o wo kura wo sonso o wo sonso ho se yen deporto mfa wo nkwa Ghana ebi ni ha sa o problem a wo benya ba bia ye do court e do be kwakọ gina wontimi ni wasem na ye do Russell ho a empane ni moja ye baba betwetwekura wo kura wo aha yenya approach yenya rough sa o wo pa brochira ba ye very careful abrochire nya sa no ma sa wa ha o abrochire de law emla na wudi so da bia emra da bia etina se we take it one to take it and say one to take it kura yetimi bold ko okromu ti se obi wa utimi fro ka unchi aka mesra mo ma yenye very careful na sa no ma na mo ye emwaye Nyankopon enhyiram aha ana mede mu besie nyame enhyiram enche kora mesa mabaso biem me ne anamo ye betwetwe nkomo wo si Nyankopon ayi anisuade hu bi a kire no enti mesram a me ne anamo beba so sesia na de Nyankopon eyi kire no efa election abato aye beto hu ene no ma bi me pese me bie beso pese ono afiri nanu mu ba na woka na obeyi kire eme nyina ye tibi nyame enhyiram nyina